Awurade asundwe nka me dofo pa. Wo te sɛ. Mene se Kristo Yesu dum ho ye sɛ dem so me ho ye wo hai. Osonfo na better than ye Reverend Charles Agene Boateng. Mene osia ya che. Adi na bebre. Na ene mene odi nkomo kakra afa ya setena ho mato ne din sɛ basa ye ho hia. Basa ye ho hia. Scarcity is important, or measurable is important. On say Genesis chapter 1 no, verse 1 eba no. O se mfiti ase no. Onyankopon bo osoro ne asase. Na asase ye basa eni hunu. Ti asem ne ye. Onyankopon bo osoro ne asase mfiti ase no. Ana asase aye basa eni hunu. Yenhwa de bi die ntie Nyankopon ewotumi na otumi bo ade ma na ye basa na san ye hunu ade a ye basa de ye de ye bibi enye yie ena ade ye hunu nso so ni mfaso ba ta wote ase ade hunu no ye to twene na ye ka se dipa bi enipa hunu a na cha se na su ni mfaso we de na adwena ye basa na ye sa nipa ne kasa nyansa nim ensisi so ade a ye hunu ne basa no ye de ye bibia enye yie enti nanka wo se Awurade Nyankopon reject asase nanka ototwene ba de ma Nyankopon ye Nyankopon ne se ade a ye basa ne hunu no otumi ye hu biribi ma ne be ye yie a na asase ye timi tena so ekoba edo didi so ba cha wote asase kro na ene oyi aboa mponche odwan ene ayemu aka nyina firim chawate asase kro na wati bidi ye dote enwuno nipa chawate asase kro na eye hunu ne basa no enu amu na nobaye ne mfudie nyina efri we kire se medofo pa wabra bo aye basa no Awurade betimi aye hu bibi ti ase ne ye abraba aye basa no Awurade obetumi aye hu biribi se Nyankopon a obo owo no wo a wonam ho fefefe nyame a wonwono wo no se ono wo sa ade bo ase na enye na so otumi ye mane be ye yie dia ene e wo nso so wo za ase a e wo se ohunu se wo te ase preko pese emfiti preko nye yie ma bata wade ase e beduru ba bi no abrabo no be sini ti ase e beti ape usomu a enso wo waya enwai utu ayentu emu hono na wadofo nyina betumi adane watamfo tawate ase wo maame na papa betumi ayiwo ama wayonkofo a woni wo monam nipa e be enho wona aka ne nka wo hye wo nkunan obi ya betumi apo ene kire se ni da so asa ba kai hunu se enye nipa ne bo nipa Nyankopon ene ye nipa ndi sa Nyankopon na wo ya ade a anye yi asase na otimi to ne bo asesiesie ma ne be ye no fa ho ne wabra bo asai obeye ne yi ama ba cha wote ase ndi se ni ama ebisi basa nti udwane akwai u free Yesu nchen akwai on etumi ya ade yie de enye na otumi ma ne yie ba cha wote ase Hebrew fo na se vara Elohim min al-Husaki omo ka asem bi tofu ena omo ka asem bi tohu ne kira de hunu tohu ne kira de papa ba cha wote ase nti vara Elohim min al-Husaki no God created light from darkness so what you say in the beginning Bereshit bara we kire se ono Nyankopon no oya ade no wamfa no totroto wamfa na hogono so nti se Nyankopon bo nipa se ne suba se no se so dia e wo se wote ase se nipa da sani bia wo sha brabo ase na yeye ma oprekopekora enye e wo se na nso bi ba ho e wo se wo yeti e wo se wotimi feel wa abrabom because yan hunu ni nyansa nimdie ne ntete pa didie mapa enkan ko onyiri nche eni enidaso ewo amane hunu ene ahochire mu wan feel ya hunu yeda ba cha wote ase nti e wo se wotimi feel ti ase se wa feel
wobetumi afeli wa adwumam wobetumi afeli abrabom wobetumi afeli awariem wobetumi afeli ade bia emanipa ni je emanipa nkoso wobetumi afeli wobetumi afeli wom bata wade aze bata de abronsam ebetumi de defeat ni abambuo ade abronsam betumi de defeat na wawe ne totally ama o life aye miserable any abambuo sa wabambebu never and ever be discouraged ema wabamu muda na bia meka mese de wa ya hwe ase no ono ena so original ho a ne nan tumi gifom ajo oba kwase na de wanante apa hwe no obetu amirika atwam e wo honom ba cha wote ase na nipa badwe made ba bia wanante ahwinti ahwe ase no oduru ho a wode brebre ene twam enti wa wotie me wa wo hwe me de mpesa menka nkire wo nyina ne se eye se wate ahwe pen eye se wahwe ase eye se wo ye biribi ne wa feli sana se felu onum na nimdie ne nyansa wo sa felu ano ena ebe kire wo nimdie ebe ma wo nyansa bi na aboa ma wo nan atumi agi hini na ochena wo hia wo bi a wa bra abo atumi anya impact e wone so sa wa bra abo ntumi nya hwe so ma afoforo a me pa cha ye frɛ onipa hunu nyankopon so wa monipa bi ahunu wa bra abo mu da ntigi tum ma nya wo de se wa ya afeli yesere okra ye because dia wo sere ene no ochena obetumi ahunu wasu ene beba na ye nwanwa se nyankopon hu nti nipa we pa na yehunu se waye basa ne pa hwede ya waye onse wo ba na amanfo asiye ntirase ta na nyame waye na de na buru nsanim se oba occupy wi ase odisum bana wonim se awrade nim nyansa se obetumi aye kanea afiri sum no mu na ni ba ne ho so no na wayi kanea afiri sum no mu afi na ne ho nnwuma nyina apa me pesa me kire wo se de wo waye di nkuku wo mu no emu na awrade be yi animonyam se emu na awrade be yi nkunimdi afiri de wo tini suo wo mu no enu na awrade be yi ni die bi de sere ase wafono ma bibia nka achi ma wate tamu nkom ma sanse o papa na wo bo wo se ni suba so no se so no wono odi nkan feli ansa na wo paase nti se wa feli a there is a pass ahead of you come to yam na awrade be yi Jesus all the way gana be bata na wate da bia me ka kire o me se niema kwa yie ma wa aya kai wa awrade wunya nkopon na to ayeye dom som no de ne ho adanse akire nipa na nipa nhunu se awrade na aya osa bo som ntime moawo konfo ntime moawo malam ntime moawo baye ntime moawo okoto ntime moawo bronsam de benkum ma wade a ode ne mfa besaage nti bata awrade wate bata awrade for life mano enton woni padua bata awrade fa ni padua no som nyame sa wate ase emfa woni padua ntususu awrade beto watwene ade a yenye wo wiase ne se wo ye ni pati wiase na awrade apo ene aboa kora so wonfaso wasena ma awrade nye wontum na awrade hu sa wo ye na japade eba ne sa abre bia na obesraw nti se wote ahokirem na ekom de wo kora eda ho se wo ye nyame ba mane mparo se obedi ye wasase so aye bronsamba ama okra akọ amanehunu krum se na se wo ho be kire wo na okra ebe koda ankwam awrade wonhyira wo onya okese basa yi adom ne de me pesa me chew nyina ne se ahokira ama ahoto mma nkuku ama nkudie mma ya nsere wa ye nhunu wunsu ya ni ho fe wa ye nhunu won fere ya ntwa nto so a wa bra bontumi nye surprise ema watamfo nyame be ye oyie manipa nyina ntan na awrade no enna ebe mo ye nhyira bisi a chia opi nyame ya adoma ebe san hia me do pa bye bye.